Well, Silver 98.3 FM, yɛnya the legendary Safo Gyamfi. Father, pakyɛ wei deɛ, naawɔtwe wei ɛna yɛhu mfoni bi a na moyɛ wo ne Chairman K5 mo ne ade, mo ne mpanimfoɔ a na wɔwɔ mu sɛ mobɔ mpaeɛ anaa moakwantoa ɛkɔ ɛdeɛ adwuma kakra ma Kɔtɔkɔ de abɔ Kɔtɔkɔ ho ban. Father, na dɛn na ɛmaa ne baa no saa? Oh, deɛ mɛkyia wɔ tiefoɔ a wɔn tie wɔ ne wɔn a wɔn tie wɔ ɛtie wɔ Silver FM. Ɛyɛ mefa ne sɛ since last year, last year na me firi US bae. Nti me baeɛ no, mpanyinfoɔ bi bɛhu me a yɛte operations team ɛwɔ Kɔtɔkɔ ho. Nti since from last year no, every week biara no yɛtua 50 cedis a kyerɛ sɛ monthly no is almost 2 million cedis a ne wɔ nipa bɛyɛ 60, but sese no a triple to about bɛyɛ 35 a yɛde boa Kɔtɔkɔ last year nyinaa ma wɔn gye league last year. Yɛyɛ nneɛma bebree, only sɛ ba na ama out yɛyɛ ne sɛ ɛɛ yɛde adeɛ bi kogya ebi wɔ kora yɛn nka. But this year no, yɛ start yɛ no, yɛhu sɛ asɛ yɛhu nipa bi wɔ asɛ wɔn twe team no ɔho, yɛhu ne sɛ wɔn twe team no san ɛnim sɛ bi a Nana Yaw no wɔn mpɛ n'asɛm nti na wɔn yɛ saa ne yɛ saa no. Nti yɛn yɛ yɛ adwene sɛ team no ɛyɛ bosom. Team no yɛsom no te sɛ deɛ yɛsom Asanteman, nti yɛ so yɛde team no bɛkɔ akɔgya yɛn nsuo kɛseɛ a ɛwɔ ha. Nti yɛdeɛ yɛkɔɛ no, yɛankɔbɔ dua. Yɛkɔɛ no, ɔmka ne plane sɛ ɛhɔ no Nana Tumfoɔ sɛ yɛmmɔ dua, nti ɔma yɛammɔ dua ba. Yɛ team no ne yɛde kɔgyae ba wɔn sɛ Ghana ayɛ te sɛ deɛ wode adeɛ kɔgya obi a na akɔyɛ sɛ mɛka ne sɛ ayɛ sɛ wode wo ho kɔgya sɛ ɛyi ma obi wo fie bi a obi mɛyɛ wo, obi mɛyɛ wo a, obi bɛyɛ wo a ebi nyɛ nipa korɔ no anaasɛ sɛ nti gya ne yɛde yɛ team no kɔgyaeɛ. Nti mankɔbɔ dua na mode kɔgyae no, pato kyekyere? Yɛkɔgyae sɛ yɛma Kɔtɔkɔ ɛwin ne league no, league no nti na ma yɛkɔɛ sɛ Akɔtɔkɔ bɛwin ne league ɛne yɛde kɔgyaeɛ, because last year akɔ yɛkɔgyaa wɔ ayi bɛ ayi Miɛhini hɔ, yɛkɔ nsuo bi wɔ hɔ a yɛde kɔgyaeɛ. Nti ɛnyɛ adeɛ sɛ afei the first time a yɛkɔyɛ no. Ba sɛ narrative ne yɛ sɛ mode referees a oh mo bɛyɛ yɛankɔbɔ bɔne. Referees din wɔ hɔ. Yɛamɔ referees din wɔ hɔ ba. Wo a adwembɔne wɔ wo tiri mu a sɛ wobɛsisi yɛ deɛ sɛ ayɛ te sɛ deɛ mede me ho akɔgya na wo adwembɔne abɔ atirim sɛ bia wobɛyɛ biribi atia me no, wo na ne wo ne asɛm. Nti nyɛ sɛ bia yɛkɔɔ yɛkɔbobɔ referee din wɔ hɔ sɛ bia referee obɛdi na seisei, but yɛbaayɛ no akekakeka no ɛne ɛho ayi no ɛna akɔfa saa nsɛm naba. Nsɛm naba na ebi nso se mo ne FA foɔ no so wɔ asɛm, because asa mo gye di sɛ ɔmo na ɛtan mo na ɔmo ma referees bɛsisi mu anaa FA foɔ no ho nsɛm so ni saa nkɔmɔ no? Oh, sɛ neɛ wo a wɔ adwembɔne deɛ wɔ efi hɔ na adwembɔne wɔ tim deɛ yɛ wo awasɛm. Yɛn deɛ yɛamfa efi biara nkɔ. Yɛ deɛ kɔ yɛ sɛ deɛ team na ɛkɔgya, nti nyɛ yɛde efi ni bi kɔ hɔ sɛ yɛkɔbɔ obi din anaa sisi yɛamɔ obiara din wɔ hɔ. Gye sɛ yɛde team na akɔgya ɛna de nyɛ the first time. Last year yɛkɔyɛ ba yɛankɔ antoa. Yɛkɔ baabi ɛna this year yɛkɔ ba there because of nneɛma no a wɔn no wɔn te hɔ na wɔn yɛ ti akɔtɔkɔ no ɛna ama wei na akɔyɛ egyegyegye. Nti hu sɛ nkurɔfoɔ abɔ hu anaa? Yes, ehu na ayɛ nipa bebree saa no, ehu na ayɛ nipa bebree saa no. Ɛnyɛ sɛ bi a ɛyi bi a ɛyɛ ɛyi bi a. Father, na ebebisa sɛ nyinasoɔ bɛn na ɛma mo hu sɛ obi taa Kɔtɔkɔ maa mo de kɔgyaa saa? Oh, ɔbɛ nyansafoɔ yɛ bu no bɛ ne yɛn ka n'asɛm sɛ yɛn yɛwɔ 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 mɔm so mbɔ mpa yɛ ma yɛ yɛwɔ deɛ ɛɛkɔ nneɛma no sɛdeɛ yɛyɛ team no a team no sɔre last year no, yɛnim sɛ the same thing na ɛwɔ sɛ team no sɔre, but wɔn twe wɔn sɛ wɔyɛ adeɛ na obi twe hɔ a wohu sɛ nipa korɔ no twe ho. Ɛno nti na ma nyɛ sɛ bia yɛde kɔɔ sɛ yɛkɔ yɛ referees. Dabi, dabi, dabi. Father, obi so sɛ Kɔtɔkɔ team na ɛsɛ mo gye tom sɛ coach asesa ɛna players asesa, nti mmɔdemmɔ no ntumi nkɔ sɛnea ne ɛteɛ oh last. Ɛno deɛ ɛyɛ ban, ɛyɛ sure. Me ma bɔ bɔɔl no sɛ ma bɔ bi da. Coach asesa, ɛyi biribi asesa, nti ɛbɛsesa, but teamwork no is there. Sese no ohun sɛ correction no ɛɛba sɛ yɛkɔɔyɛ no a papa no ɔbɔ mpaeɛ no, ɔbɔ mpaeɛ no, ɔde nsa no gu fam na ɔsɛ nnɛ mo bɔ match. Mebɔ mpaeɛ sɛ ɛnnɛ mobɛhyɛ firi mmiɛnsa kɔpem num. Yɛbaeɛ sɛ yɛbɛhyɛ nnan. Nti wobɛgyina yɛn akyi. Ɛyɛ yɛ kurom nsuo a yɛde yɛ yi. But ɔn sɛ Ghana no, sɛ yɛnya ka sɛ obi akɔ antoa pɛ, number one, wɔn nim sɛ dua na ɔkɔ no. Father, obi nso se bɔɔl no seesei na ayɛ scientific. Oh, obi a ɔbɛka sɛ bɔɔl ayɛ obi a obi a ɔbɛka sɛ bɔɔl ayɛ scientific biara ɔmfa n'asɛm to no ɛno to no a. Bɔɔl ayɛ scientific anka Ghana yɛkɔɔyɛ no nka scientific ayi yɛamfa ankɔ ayi. Eh, bɔɔl deɛ scientific na ayɛ. Ɛnti wopa kyɛ sɛ wɔn te aburokyire hɔ no wɔn wɔn nyɛ biribi ana? Wɔn spiritually no wɔn no wɔn spiritually no wɔn sen yɛ koraa. Okay. Mɛsɛ ma bɔ bɔɔl wɔ aburokyire. Menim deɛ yɛ team na ɛyɛ yɛ. Germany koraa menim me team deɛ na wɔn yɛ. Nti woyɛ training wie so ɛsɛ wobɔ. Woyɛ training wo fitness level obi bɛtumi ama wo wo nan koraa wopagya ne sɛ mu bɛyɛ duduudu. Nti as a player deɛ wɔ sɛ ɔbɔ ho ban. Spiritually ɛwɔ sɛ ɔbɔ ho ban na sunsum no me wofrɛ me koraa saa ma mbɔ bɔɔl no wofrɛ me koraa ɛma ɛma. I see. Na father wei deɛ yɛdi nkɔmmɔ yi wo deɛ woyɛ player Rasheed Nortey ne Mohammed Alhassan eh, mmienu aba abɛhyɛ mu broni no deɛ yɛn nyinaa yɛnhyɛɛ da nhwɛɛ no nti yɛmma no mmerɛ but saa mmeranteɛ mmienu wohu no sɛn Rasheed no sei no wohu ne mmɔdemmɔ ne sɛn so far ɛne deɛ wogye di. Wɔyɛ player bi koraa na me koraa mepɛ no wɔ kɔtɔkɔ da. Wow. Wɔn mmienu nyinaa Mohammed Alhassan tama me ɔho ɛyɛ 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 ɛboa ɛma football no ɛwɔ sɛ wɔn sɛ wɔn ka sɛ football is scientific no ɔho sɛ sese no Mohammed Alhassan adi nti na ofiri house ba kɔtɔkɔ a na ɛyɛ ɛyɛ nkurɔfoɔ ɛyɛ nkurɔfoɔ problem adi nti na wɔ sɛ ba problem ɔkɔ ɛyi a obi firi Bayern Manchester City na ɔba Bayern ɛyɛ normal ofi bi Bayern na ɔkɔ Dortmund ɛyɛ normal so ho nti ɛni kwa sɛ ɛhyɛ obi abufuo na ka sɛ ebi asei he's a good player ɛna coach aba ɔbɛboa ɔyɛ matured ɔyɛ sei sɛ me footballer mabɔ bɔɔl da nti the way the boy play no mehu ne sɛ ɛyɛ nti ɛwɔ sɛ me me ne mpanyinfoɔ no ka ne dendenden na wɔn. Wɔn sɛ wodi ho dwuma wɔn sɛ na wɔn na ahyɛ akyire agent. Me deɛ me deɛ sɛ me deɛ me good player deɛ I want him to play kɔtɔkɔ na ɔno nso ba kɔtɔkɔ na ohun difference between kɔtɔkɔ ne Hearts so ate ase nti wobɔ wobɔ wotra faako a wohu sɛ ebi a adeɛ no ɛyɛ kama ba wosesɛ mu a na afei de wahu sɛ ei seesei na life ɛteɛ na wo nso wahu sɛdeɛ wobɛsi abɔ wo bra nti. Father na kɔtɔkɔ yɛ gye league no anaa after mo signing yi ne spiritual yi ɛne sɛneɛ Nana Yaw so toto nneɛma wohu no sɛ yɛbɛtumi a defend. Oh sɛ yɛbɛtumi agye because we have the team yɛwɔ men no nti the only thing a ne sɛ yɛbɔ mpaeɛ saa nneɛma nneɛma no a ɛreba no sɛ so bɛtwa mpirapira asɛm ne ayi no. Na mpira no so ɛ cause last season mete sɛ mo ma obi bɛbɔ mpaeɛ maa players na afei so players no gu so a na ɛpirapira. Yɛgu so Wɔn gu so pirapira ɔfa. Yɛ yɛgu so yɛbɛyɛ. Na aha Alasa deɛ no Taylor baa kɔtɔkɔ no ofiri Hearts baeɛ no ɔno aka sɛ ebinom kyekyere ne ade. Mowɔ biribi a moreyɛ de aboa Alasa, Mohammed Alasa berɛ a waba kotoko yi? Oh yɛwɔ bi yɛwɔ biribi a ɛbɛyɛ sɛ at least yɛn nso yɛbɛbɔ mpaeɛ ama no sɛ yɛ a ɔbɛba abɛnya ne star no ɔde nyaa wɔ Hearts de bɔɔ yɛbɔɔ ɛbɔɔ ɛyi national team five no saa na yɛn nso ɛwɔ sɛ yɛde mpaebɔ di n'akyi na wonya ne din no a Mohammed Alhassan ɛma no tra saa ebi a ɔbɛbɔ bi within one year obetumi akɔ professional na ɔno nso ɔde abɔ ne life na ɔhu sɛ ebi ase nti life deɛ. Father me me de ma no si Nana Amponsah a wohu ne sɛn eh, kyitaafoɔ no so dɛn na aka akyerɛ wɔn afa Nana Yaw ho ɛne dwumadi a ɔredi. Nana Yaw deɛ ɛnti na me me ba me di n'akyi no sɛ me ma kɔ management mu da ɛduru baabi no na me Auntie Elena ɛduru baabi koraa na ɛyi ɛ ebi a monthly no yɛnya nyɛ nyɛ sika ɛnti na ɛwɔ sɛ bi a 400 million na mede akɔma Auntie Elena ne ɛde tua ka yɛkɔtɔ player koraa ne yɛni sika ɛnti mehu Nana Yaw adwuma a wɔreyɛ no a a wɔno wɔn ma obi a ma no biribi a ɔna de sponsors na ɔde yɛ ne saa nneɛma nneɛma no deɛ ɛno nti na ma me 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 di n'akyi me me baayɛ koraa no mefiri US baayɛ na nka me se bɔɔl koraa megyae mempɛ sɛ mɛyɛ bɔɔl adwuma bio obi afrɛ me koraa mempɛ sɛ metie but mehwɛ as a young boy na wɔwɔ saa ideas no na ɔde boa team no deɛ na wɔ sɛ yɛn nso yɛpusi no na kɔtɔkɔ fa ne ntoma pɛfira asante kɔtɔkɔ ɛyɛ ɛyɛ team a ɛnyɛ team ketewa o sɛ wodi kɔtɔkɔ akyi a wotu kwan a kɔ meme kɔ America yi nyinaa no kɔtɔkɔ nti medidi firi sɛ wɔho nti ɛyɛ team a yɛn me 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 som kɔtɔkɔ te sɛ deɛ. Mesom ayi no, som Asanteman ne asom Kɔtɔkɔ. Kɔtɔkɔ ɛhyɛ match a yɛtɔ biribiara, obiara wotɔn aduane koraa yɛtɔ, woyɛ biribiara yɛtɔ. Kumasi yɛ dɛ ɛma yɛyɛ yi. Ɛnti yɛbɔ mpa yɛ sɛ yɛ team no bɛfa ne ntoma pɛpra na akɔ soro te sɛ ɛyɛ ali mu kane no na yɛso sen wɔn mu. Ɛnɛ wɔn so sen yɛ bebree. So wahu deɛ mekyerɛ no. Ɛyɛ ali kane yɛduru ɛyi Egypt a yɛkɔbɔ bɔɔl no yɛduru Egypt a kɔtɔkɔ kɔtɔkɔ a kɔtɔkɔ ɔho wɔn kɔm fili yɛ ba ɛnɛ woka kɔtɔkɔ koraa Africa no yɛmfa yɛn nkɔ baabi a nti yɛpɛ sɛ kɔtɔkɔ fa ne ntoma pɛfira ne kɔ soro te sɛ deɛ nti na yɛn yɛhyɛ sɛ wɔn a wɔtwitwa tim no ase no wɔn nyae. Mate, Father meda ase paa.